asem penti konkonsani asem pe etronti obi a twe ne ko ahwede ekoso no na de sofo bi abrabom konkonsenti ne tro ene mo ne kam de me hu ya sofo re kam sole amone mo sofo maame mo na mo titi bible ho epequotation ene ne ma mo be ya ma sole ma nsem amba be kam na ato mo amore ahwo omo kra ebubuo mo pequotation be dwodwo omo kra na we de anya mo asofofuo yi amugu hoi anya mo asofofuo amugu konkonsa etro asempe obi epede koso ne sofo bi fie ehwe obi epe obi fie asemati obi epede koso obi fie atie obi epede koso obi asole demati wo wasi asole dai enipa so asina asole dai de koso ho de ye de se nyame kro na mo som no na muni mutirimu pefe se yesom nyame nyankopon ho adwuma ne ye ya ene muni msam bible mu asam na moka obi enu akoka be nyame foforo bia esa se muni se nyankopon na ye nyina nim na mo de ye adwuma ne ntine mo pede ne nyame ye adwuma nyame kro na mo som no mo pede ne de powerful yankwa fe so bi yale ya yankwa hesa na so nipa ba ya yankwa hesa isi ene mo ne ene ne confusion ntokwa atie sie no konkonsa so fofo amodi konkonsa na mo amumudi ni adro di vo dada mo amumudi ni ato masum ya mo dedodo masum ya mo de konkonsa masum ya mo dedodo munni mo am ho asem asafofo no masum ya mo de masum ya mo dedodo ene mo ne china yensom china yempeja no mo penkomo mo pasem ene sofo maamefo ne stediknifo ne sofo ma omo nyina gina social media se ebo akutia omo nyina gina social media ebo akutia sabum na ka sofo de sofo yire na ka sofo aye sofo de o de akutia ye den eso na sofo a aba nyina to wa nwa mi a obi a wa mi utamu loves me sa ene na abotre ne obetie de ohwani wuo se konkonte sam ajamukuno no mo ni bible no kra mo ni hu bible mu kasofofo de ka mo ne ye ni musu ni yesu ye tete abonte aja ye ni nyame na ka yafa na de boye bra se ni mu nyina na epre kuti ya ho ade yesu fofofo aba pasem ene mo ne o ene krofo bi so hu samo pasem ti de bia o makora na o marura ena asofofo na so amani papa kufo bi kwan na o rura mu na wonu so o we de obedi odi asem oba ma memi epuruma no we de obedi odi asem ba ma bia epuruma no na mu bia mu puruma ni papa ko mienu miensa na ne san papa ko mienu na no yensa de mo nsem nyina ekọ na mu asofofo na mu tie mo ho nsem na mu di gu mo ho ani mu ase mo pa asem sa de ade Abade asese ene masanso ene wo ehia biem ewo fie medobade ase ema wo a wo hweme no enkwa ene okra ene anopafen ene ensembe na age atese ewo social media platform ne so ne ene de ensem no ano adin yie pa mama Linda abeka na dwen e de a kire eye Reverend Owusu Bempah ene asofo nketwa kese omo oman ganem pamocho mo subscribe channel no mama na mo share videos in across all the social media platform ne so enfa emame ni mu odin yie na wo like page ni so what say na comment ni so e title so when bibia can you just drop any emoji bia ope bia na mebo ewura insensem no akwa University Foundation kwen number no ene dashboard so yikakra na faboa eye ejanka ebedi de bo atawe a wahya ompe obi bia o de frekun bia obi akwen eba beji nyema na odi aboa eye onibi mebo ewura mama Linda insensem mama mienko na momienko hwe eye odi abeto abonten efa eye asofo nkitwe ho ene Reverend Owusu Bempah ho embra fo abanyina wa man churches no konkonsani asem penti konkonsani asem pe etronti obi a twe ne ko ahwede ekoso no na de sofo bi abrabom konkonsenti ne tro ene mo ne kam de me hu ya sofo re kam sole amone mo sofo maame mo na mo titi bible ho epequotation ene ne ma mo be ya ma sole ma nsem amba be kam na ato mo amore ahwo omo kra ebubuo mo pequotation be dwodwo omo kra na we de anya mo asofofuo yi amugu hoi anya mo asofofuo amugu konkonsa etro
asempe obi epede ekoso ne sofo bi fie ehwe obi epo obi fie asemati obi epede ekoso obi fie ati obi epede ekoso obi asole demati wo wasi asole dai enipa so asina asole dai de ekoso ho de ye de se nyame kro na mo som no na mo nim trimu pefe se yesum nyame nyankopon ho adwuma ne ye ya ene mo nim sam bible mu asam na moka obi enu akoka be nyame foforo bia esa se mo nim se nyankopon na ye nyine nim na mo de ye adwuma ne ntine mo pede ne nyame ye adwuma nyame kro na mo som no mo pede ne de powerful yankwa so tumi so bi yale ya yankwa so na so nipa ba ya yankwa sa isi ene mo ne ene ne confusion ntoko ate asie no konkonsa so fofo amodi konkonsa na mo mumudini atradi vo dada mo mumudini atoma sumu ya mo dedodo masumu ya mo de konkonsa masumu ya mo dedodo munni mo am ho asem asofofo no masumu ya mo de masumu ya mo dedodo ene mo nne china yensom china yempegya no mo penkomo mo pasem ene sofo maame fo ne steady kinifo ne sofo ma omo nyina gina social media se ebo akutia omo nyina gina social media ebo akutia sabum na ka sofo de sofo yire na ka sofo aye sofo de o de akutia yire eso na sofo fo a aba nyina to wa nwa mi a obi a wa mi who someone loves me sa ene nya abotere me obetie de ohoni wuo se konkonte sam Ejamu kunu no mo ni Bible no mkra mo ni hu Bible mu. Kasofofo de ka mo ne ye ni musu ni yeso ye tete abonte ya ye ni nyame na ka yafa na de boye bra. Se ni mu nyina na epre kuti ya ho ade yiso. Fofofo aba pasem. Ene mo ne o. Ene krofo bi so hu se mo pasem ti de bia o makora na o marura. Ena asofofo na so many papa kufo bi kwan no owura mu na wonu so o we de obedi o de asem obama memie pronoma no we de obedi o de asem baba mbia pronoma no na mu bia mu pronoma ni papa ko mienu miensa na san papa ko mienu na miensa de mo nsem nyina ekọ na mu asofofo na mu tie mo ho nsem na mu di gu mo ho animu ase mo pasem sa de ade de ekoso obi asole dem ati wo wasi asole dai enipa so asina asole dai de ekoso ho de ye de se nyame kro na mo som no na mo nim trimu pefe se yesum nyame nyankopon ho adwuma ne ye ya ene mo nim sam bible mu asam na moka obi enu akoka be nyame foforo bia esa se mo nim se nyankopon na ye nyine nim na mo de ye adwuma ne ntine mo pede ne nyame ye adwuma nyame kro na mo som no mo pede ne de powerful yankwa so tumi so bi yale ya yankwa so na so nipa ba ya Mesan enwo bibie akwa bani mu odin yie biem ediba afidi kasiye we so ye Attention TV simpam chomo subscribing to the channel for me na mo share videos na across all social media platforms so fa ema me mu odin yie pa ene me amede nsam yi ebesom mu midin ene mo piesie aka file de makra mo dasene esan me share